Epia o abusuafo moma yenhwe be na yentutu ho. Empanyin se opra etubon na owanchi a oni dabre ntia. Ebe no misisu bio amamo na mo atie ebe we watie pen. Ai na no mhyeda gisie ba bi se amanfo nhwe wo follow me no. Utie yo me status na me hyeda be kirim pa. Ya na yebo aboa bi adin a ya ye nikan fa aboa nikan. Yensu bi wa ya kan ma akokwa enti wo bie wa no na wo kan aboa. Enso aboa na ubo edin na obi anim se ya aboa. Anase bi okra se ebe na ye hinta dempo a ubo di sia ye yiba. Enti opra tubon na owanchi a oni dabre entia. Ebe nwoma na asoreba menye me kuo me tim ye de ba no so okan eniani mu nsem no a na kirem se obi a nani di ebebu akiri na osua nananom amamre no emani pa ne te odom akoma abodi ase eniani mu nsem ba kon ye me de pa edi hye mu no ebi na maka kire book no ready a de beba na mo a mobusa no mo so matobi na nimdie hye mu pa opra ye aboa enei minhu bi kura na emom se mesi me kirekire ni mu a na ma twon adwen akoso a otese aprawa oso na ne bowre no nso ewale pa nti me maame kuma baako amaketwa se wodi watemu a na bowre afu a oka kire se bowre afu se opra ai na wedi ene tese de aprawa wedi ene tie ne pepepe na wowo group na aprawa mampam ene denchem mu no na owanchie no so tisa na wo yabo a ne ho din onsuro aboa bia o kira aboa bia awe onsuro bibia na de oye ne se base oba be wo ne ma na watu amana ebon so awutu otu kese ebon na otu nya ne mudo na wa wo ne managu na opa ne manu wi a na wo ye omo amoma nyum nya no mapie na se onya wo wie saa aboa bie ne wo betimi de nyensa aka na ba bia na de eni kase wo mpa ne se ofiri ba bi ba ne bonum no beto se wo damu a na wo aboa kro no se wo ye nyini wo ye ma denchem aboa bi a wo ye bia no na wabeda bon na no oda kwan na no saa ba bia wabobo no ho asi bon no kwan no timframa mfam ana wetimi atenemu amwani age ono maku tu hyemu ana mframa amamu obewu so na sane mani nyini a no afiri bon na owanchi akwaje bon na aboso entimpani eba omubu ye ne se opra otubon na owanchi a oni dabre ntia se wo hwe emwa a omosuban ti saa ebi ti saa abobonua se abobonua abobo enua mu a otimi bubo bebre na wayi ba akupa adam de yebeka no enoma na omda nua mu a omuntimi mo ne dua mu tokuro no ebi ti saa sefu asam eye bluebird na omunyina akope ba bi ada enti onyankopon ade bomu no emwa ni bi wo ho a omuye adwuma emabi no nso enya ba bi da enti mpani di saa be to ho gya yense operate bond de nanso owanchi a oni dabrentia enti abusunya benuni we am de agya asa no hwe na bibi kire wadwen a busa na mum opra no de me yese mebube makọ hwe no a ma hu ne seso na se wobi nim bia obetimi atwe nyina adwen aba so se eye link bi no wo so kra wo de share comment na se a nyina be follow ni akwa akohwe bi because we no ade na ye nyina yesu anti de owo ne mfansie mentie me nko a na mama me pe a wo bra do de esie ana asame de akoye wo de ye nyina ye ne nkakra na sika ni fanu no etwa akire na etwa animu asolo baniye follow me na like video no more pia o